yes, mikiri Yesu, na meje na senodi, na mishe, mi boshe no kwa, na mi hunye nyamise. Yesu, Yesu, mikiri no, masono, majepempi. Yesu, Yesu, aosumbo, menyado majireno. Eyese mikiri Yesu, menidani mojaso, onamji disudi mise, moja etilwono. Yesu, Yesu, mikireno, masono, majempepi. Yesu, Yesu, aosumbo, menyado majireno. Eyampa, semitri Yesu, jamone ni ahope, na meje kwa hominije miasumje free Yesu. Yesu, Yesu, mikireno, masono, majempepi. Yesu, Yesu, aosumbo, menyado majireno. Yechatono. Yes, sir, mikiri Yesu. Yesu pa jefo yonko. Minimie sa wo kame ho. Na wo be kame ho da. Yes, sir, mikiri Yesu. Yesu pa jefo yonko. Yesu, Yesu, mikireno, masono, majempepi. Yesu, Yesu, aosumbo, menyado majireno. Amen. That at Calvary, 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 Benezali, that at Calvary, Jesus is very near. Don't you mean you know we are coma? Ebra ye ko adoma hengwa enim na ho na ye haw ne amani nyina Awurade be mana yedin momaye mompae kron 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 ne o asafo Awurade a woni monyam no tumi ahye osoro ne asase ma Kristo ayi nka odin da na enye guaranteed say enebeto yen na enye guaranteed say afi betimi atwa bedum pempen so yete say nanso wadom no tumi mu Kristo yeda so tinkwamu a ya na wase enyi wa ya ne ayebonya ejibonia Kristo ayi nka odin da yeda wase bra yeda wase na yede mfunso ba wonem ye honam ne moja Kristo de o ka se yen kan ye ka de o ka se man ye nyene ye
de o kasa ma yen hwe ne ya hwe Kristo oba asase so beje abonefo a o ma ye ne edi nkan Kristo mogya ne fe bon ne che nda ene dai ifa akwanya su jai ewiase asomdwe nyina de ba wanem se ibrebe kwa wi a ne men bibrebe happen nanso ma se de be nya asomdwe di asom wo ne nti Kristo ye sira asomdwe se ma ye nya asomdwe o ma ye timu ma bi nkoso Ghana ne wiase afa na nyina na o ma wo mu nya asomdwe mfa nso me Kristo ya akayenda me fa akwanya sisoro nkokwa so de schoolfo mo ye mu nyina ehye wonsa Erade o ma ekopenim de de ababo adwuma o ma ekopenim de ababo mbra na mo ama wo matimi atintim wo ase ewo mu Erade ebra ye wo wanim o ma pie wo ho an sohwede da wo manim Kristo wa nka wo ho abede na nkunim de atimi aye won de a Kristo me mpa ne se kan schoolfo nyina ho ma yenda den sohwe ewo nanim busumi mu afie mu Kristo ma onye nkunim difo na hye wonim nyama yenda ene wa ma ya ba no kwa me bom pai sra wo se Erade ma obofo pem insane me fa dem ha nyina no mum ye ne wo ha wono wo zoom so o ma mo tie nka wiasa fa na nyina ena homeda wo hira o mai Kristo ka ye nyina ma da ena wa yiwa ko a Enoch se won fa wa semre ye ajapa ko oni bibia de mayen eye wonkuto na abetumi ama yate wonka Erade bere nso no obegina ma honhon konkro insane ne so Kristo fa honhon no kana no na Erade obie na no a ma yenti Yesu Kristo wonka Kristo ya aka wakwa ma yenda ntimi ne nkasa nche Erade me mpa nyina ne se ne be kan ho Yesu nyina mu firi ahyase kusi ewiye na bibia ewie pa ya be ka se Kristo ayeye enka odin yeda wasise wotie yin e wo Jesus Christ de bunti amen. Did for me and Radias if you saw in Nadoya Hoda a doing Yanko Pass, when you wire my if you say, a Nadumuntin yin a bishia moha. And they said the yin anim no, a brew, a bra, a day and two so do near for a body a bear radianim. Na a big kind be BFE, and no my dear num. A free a do me no, a cosi a do no. Na tifia ayi tifia asem no se nyamsompa enti o se ekom de me a anka mensew wiase ne maye ewo me di anantwi ninam na menom mpapon moja fa aseda afode bo onyankopon na tua waboade emane owo osrosro no na frɛ me hia demo na meje wo so na wahye me animonyam sɛ yɛhwɛ home ntutusuo dudu sɛ de nyankopɔn hyɛɛ no a wɔse yɛn fɛmrɛ no na wɔnyɛ dɛ na wɔnhyira yɛn ɛno nti sɛ pɛ Awurade nhyira a ɛwɔ sɛ yɛbɔ mmɔden sɛ ntutusuo dudu no yɛde bɛba ɛwɔ nokure mu na nhyira no ɛnyɛ sɛ sika nko wɔnyɛ sika nko ɛna yɛ nhyira efisɛ me no de menim sɛ nhyira ɛna makwan hodo bebree so ade bi wɔ hɔ no na nka besi na nam nyankopɔn nokura a udima no nti no na wayi wafrim sɛ yare a yare yi ebi wɔ hɔ ananka bɛyɛ kɛse nanso Awurade nam sɛ yedi nokura ma no nti no otumi ɛbɛm ɔbra a
yare no kura na bi aka yenim kanye test bi ekoye ya nka ne yenim se saa yare no kura ye wo then so wayi akyere yen ama yakọ hospital ne ya test ne ehu se saa yare we enka eba na wasi anu ama yen etimi to me ne de minim se Nyankopon nhira no enye je se ubenye sika ebi wo ho anu ahia no nenso owonyame nhira owa ahoden na adwuma ye na abusuam bibia ekokama ewo mofra titiem ne ade nti de ne odi tuafo no se nyese ohia ye sika no enka ohia ono ana de ama ye nti se de bebo moden se ntutuso adudu no ye betua no bonokure mu sometimes bosome so na uji akatua na hwe o bills ya na edin pa yi enso no o hye ye bo se ye de ba obehira ye nti no me anyi no korema no na ono so ne ba wo de am ahye ye no wotumi edi so ama ye nti mba sori na ya bompa ye bra somfo e ba no mabegye no Onyankopon tweduampon ye da wase anopai na modom no ohumobro nti da wo ka aka ye ewo ohumide ewo wo ntutuso odudu ene waforebo a wase ye de ma wo yenim se ntutuso odudu no eno na ye de conference na omde ye adwuma said ya wasam kire se ye ntumi enkansa no se Paul kra na saa ntutuso odudu ye ye ebetumi akomia ama wo mo betumi akasa no e de akasa age akra ama wo eno nti ye sraw se ma yenyini wonu kuremu na waforebo nso no yentumi kakra ebetumi afri ye fi akomemu yetumi aye ahye wanimu nyam yada wase sraw se boaye mo ye mu ahoden na ima ye wo mu didi na yetumi aye se de wahye ye ne enso enye nhira upeso ode maye yada wase anopai fisi ebisa wodoba Yesu din mu wadum nti amen.
Happy Sabbath, church, and happy Sabbath, boys and girls. I want to welcome everyone to our children's story time. This week was lesson 8, and the title for this lesson was From Sorrow to Joy. To start off our lesson, I'll ask Victoria to give us our opening prayer. Jesus, Lord, for bringing us to church, so everybody's here. In Jesus' name we pray, amen. Amen. Our memory verse for this lesson was taken from Jeremiah chapter 31, verse 13, and it says, I will turn their mourning into gladness, and I will give them comfort and joy instead of sorrow. Amen. The message for this lesson is, Jesus gives his love and grace freely. Amen. Our opening song will be, Yes, O Mon Fra Danfubi. Amen. Fobi Yesu, Yesu, Debiara Okayeho, Yesu, Yesu, Owosro, Owafem, Woenguni Nifa, Odieni, Odienchi, Yesu, Yesu. Mova wada fobi Yesu, Yesu, Debiara Okayeho, Yesu, Yesu, Owosro, Owafem, Wobenkuni Nifa, Odieni, Odiechi, Yesu, Yesu, Owosro. Hi everyone, it's Aunt Fernita. Today's story is called From Sorrow to Joy. The memory verse is from Jeremiah chapter 31, verse 13. It says, I will turn their mourning into gladness. I will give them comfort and joy instead of sorrow. Today's message is Jesus gives his love and grace freely. Twyla was at the store and saw some candy on the counter. She took it without paying for it because she thought it was free. Her dad saw what had happened and asked her to do the right thing and pay for the candy. We'd all like something good for free, wouldn't we? Well, did you know that Jesus gives his love and grace freely? And those are better than candy. Jesus and his friends talked and laughed together as they walked along a dusty road. The little mountain village of Nain lay before them. The road was rough and rocky in places as it led up to the village. Along the way, Jesus had been telling people about God's love for them, and he had been healing the sick that were brought his way. Nearing Nain, the happy group were met by a sad sight leaving the city gate.
As the procession came closer, Jesus and his friends learned that a widow had lost her only son. Jesus looked at the heartbroken mother. He felt her sadness and sorrow as she wept for her son. He knew that she had lost her husband to death some time before. Her son had been the only one to take care of his mother, but now she had no one. She would probably be left penniless and homeless. The woman walked on weeping and did not notice Jesus. He came close to her and spoke gently. "Don't cry," he said. Then he turned to the open coffin carrying her son. The men carrying the coffin stopped when Jesus put his hand on it. Everyone waited to see what would happen next. Jesus' friends gathered around. Those in the funeral procession stood quietly nearby. What would Jesus do? They probably wondered. Jesus looked at the still body. Then he said, "Young man, I tell you, get up." Suddenly the widow's son sat up and began to talk. The news about Jesus breaking up a funeral traveled far and wide. People had never heard of such a thing. This was the first time that Jesus, while on earth, brought someone back to life. Those who watched were amazed. They began to praise God, saying, "A great prophet has risen among us." The news about Jesus breaking up a funeral traveled far and wide. People had never heard of such a thing. This was the first time that Jesus, while on earth, brought someone back to life. But those who were there and saw it were quick to tell others. Jesus has the same love for us that he showed the widow and her son. She didn't ask for help from Jesus. Jesus saw her tears and her sorrow. His love for her and concern for her suffering caused him to perform this miracle. Truly, Jesus turned her sorrow into joy. Jesus can turn our sorrow into joy too. He loves every one of us and wants us to be happy. And he will turn many sorrows into joy when he comes again. At that time, he will bring those from the grave who gave their hearts to him before they died. What a day of joy that will be! Mothers, fathers, boys, and girls will be together again to live with Jesus forever. Amen. Now I'll call on Gabe to give us our closing prayer. Dear Lord, thank you for what you've given us. Please help us in this program. In Jesus' name I pray, amen.
Wamamia hutonie ni dasunti mesum no bibiare ni hwa ebetiu mini Yehuwa intem mini mifi yebesum no da bibiare ni hwa ebetiu mini Yehuwa Mini mi fi so no da bibiare niwa ebetu mini Yehowa ntem mini mi fi so no da bibiare niwa ebetu mini
Amen. Best say you know a best sorry na ya kenkan. I can sama ene okasama for no ebegyina so ene ya ache onyankopon asem. First one e be hu 2 Timothy 3:1-9. Second Timothy 3:1-9. Making kind. White printing on that yina, so I can highlighted verse part. But know this, that in the last days perilous times will come. For men will be lovers of themselves, lovers of money, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy, unloving, unforgiving, slanderers, without self-control, brutal, despisers of good, traitors, headstrong, haughty, lovers of pleasure rather than lovers of God, having a form of godliness but denying its power, and from such people turn away. For of this sort are those who creep into households and make captives of gullible women, loaded down with sins, led away by various lusts, always learning and never able to come to the knowledge of the truth. Now, as James and Jambres resisted Moses, so do these also resist the truth. Men of corrupt mind disapprove concerning the faith. But they will progress no further, for their folly will be manifest to all, as theirs also was. Amen. Amen. Second reading, so 1 John. Jonah 1, verse 1. I think say 1-3. Now the word of the Lord came to Jonah, the son of Amittai, saying, Arise, go to Nineveh, that great city, and cry out against it, for their wickedness has come up before me. But Jonah arose to flee to Tarshish from the presence of the Lord. He went down to Joppa and found a ship going to Tarshish. So he paid the fare and went down into it to go with them to Tarshish from the presence of the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Yeah, the Nyankopon say. Msa brabo na ye namu no. Enyemre, nanso emre bi beba Nyankopon ebeyi afiri mu. Msa asafo bebre nsa aka enyum no bi. Mo amo sankan bi no, ye pon amo mehume. Joshua, manonkoe. Hallelujah. Hallelujah. God is good all the time. Abirapa yeri boy minye enyem prehu abirabon enya kansi entishana uni obi ensi akan ode etwen kakrabi na die ukurano somudimpa ochina bi beba minye ubetu arusijumo Ubetu arusinyum ubeka de nyame ayama abraba yeri boy minye enyem prehu abrabono enya kansi entishana uni obi ensi akan ode etwen kakrabi na die ukurano somudimpa ochina bi beba minye ubetu arusijumo Dia bena sunyame yo na otiminye uti ha dia bena sunyame yo na otiminye ayi riso pai so ankunim die beba
Miyawani na fankudi Edani sebua Ebeye Onyaminayo Dr. Enoch what he said Ninyankupono na yo Ninyamino tiase Ayiri supai suwa Nkunim die beba Miyawani na fankudi Edani sebua Ebeye Onyaminayo Minyaminayo Unyami wadana Unyami ada Brafo nyenwe di obianya humbo nyame sopo na yete na umre pepa Na hina yedi konso no ba na se uwo nkwana uwade o Obi kra ni nyame na obi enyina ho Timini twi nyame na bibianka chiyo Ehina no bo a na edidaswa asa Nyame ti ase Seneno pasia Brebi beba ma brin ponso no beto wati Achia ni muye Paninse Esene abebu nyinade Senosia bompre nu dia Odofui Nosia bompre nu a ebi bebo ama o Na bo anopa na bo anajo ti se obi nosia bo anopa wo de bebo Mesu kwa na miswande Mrenina scientist se me won kwa no ni adinya kese Sensuo no esoko ko mpwe bema Enti oduma kuma hode na mesre Na minim se edanse boa enyema beye Ayiri so pai so ankunim die Kenyame na kokwa wani na fankode Edani seboa ebeye Onyaminayo Eya kenyame wamani bremu Yire omo koko wani Ayiri so pai so ankunim die beba Miya wani na fankode Edani seboa ebeye Onyaminayo Achiane muye ebeye Yire womo koko wani Amani ebeye Supai suwa Eya jiyami Miya wani na fankunde Edani sebuwa ebeye Onyaminayo Hallelujah. Hallelujah. God is good. Amen. Amen, amen. Yebeda onyame asi bebre ewo baabi onyankopon adian beduro. Amen. Yeto yeni ehwe Nyame a obo soro eni asase ni bibia no ono na yesom no nti akonya aba ama enedai owo nyame animu a na etwase umwani je bebre nti put on a cheerful face. Amen. Amen. Said the enyum no ekoye no eni da so ensan e dan se bo a ebeye. Amen. Amen. Efri anopa Sabbath school so ekopim samre wa wadi dwumadie ewo ha bia nyame enhyirawo. Amen. Nusa nyame enhyirawo. Amen. Anopa ya na nipa bebrebe pre wom ho so mbeba abeto bramekuma mu. Enokre nyame ebehyirawo. Nti monkoso a ewo adwuma pa mo eyenum. Amen. Muma yemo empire. Inyankopon yedawase. Ishra udin yema udin so. Se enedai washaw hon monyam na yete nkwam. Emra so se okasa kyerɛ yen.
nti yɛsrɛ yɛsi nkyɛn na fa honhom no so na kasa kyerɛ yɛn ɔdaroma asɛm bi a yɛbɛti biara ma no mmɔnwura akoma ne adwene mu na yɛmfa ɛnyɛ adwuma ɛwɔ nansan bɔne wiase yi mu nhyira nka wo din sɛ ɔbɛyɛ ne saa ma yɛwɔ yesu din mu nti amen yɛbɛda nyame ase bebree na yɛada sɔfoɔ ne ne mpanyimfoɔ so ase bebree afei yɛbɛtoa so akae sɔfoɔ ɛwɔ mpaebɔ mu ɛsiane sɛ megye di sɛ dwumadie no first part no ɛyɛ akɔ na wieɛ nti yɛde mpaebɔ ɛbɛkae sɔfoɔ ama ase yie amen ɛda sɛ akɔdeɛ so so yɛde wase nyame nhyira wo na akenkan nsɛm no ɛdɔɔso kakra nanso woto wo bo ase ɛde yɛn ɛfa mu nyame nhyira bebree ɛnɛ title no yɛbɛka ne sɛ in the belly of the fish. In the belly of the fish. Megye di sɛ ntiaseɛ ɛbɛba na sɛ ama anɔpa yi a anwummerɛ yɛtoa so a yɛnwie no na nyame adaroma na ntiaseɛ aba nti yɛhwɛ Jonah 1 ɛkɔ no a wɔsɛ the Lord spoke to Jonah son of Amittai. Onyame ekasa kyerɛ hwan Jonah ehia yi pa besa wo hye no nso. Verse 2 was Nineveh is a big city. I have heard about the many evil things the people are doing there. Nineveh a city a eso. Nyame se wate ehunu se bone adɔso ɛwɔ hɔ. Bone no bi ɛyɛ pride, ɛyɛ greed, ɛyɛ brutality, ɛyɛ abosonsom ɛna ɛkɔ so ɛwɔ hɔ. Nti the instruction is Nyame say verse 2 no, so go there and tell them to stop doing such evil things. Nti nneɛma na nie Nyame ɛkasa kyerɛ Jonah. Na instruction of the man ne sɛ kɔ Nineveh na kɔkasa kyerɛ wɔn sɛ wɔn nyae wɔn bɔne a wɔn yɛ no. Anɔpa yi megye di sɛ Nyankopɔn akasa kyerɛ wo anaasɛ oguso kasa kyerɛ wo anaasɛ wɔma wo very specific instruction bi ɛwɔ abrabɔ no mu sɛyɛ. Verse 3 no was it, but Jonah tried to run away from the Lord. Deɛ ɛkɔ so nyinaa ne sɛ Jonah or running away from the presence of the Lord. Moment from Raphem. How on earth and Jonah ubedwane every Nyankopɔn anim. Nyankopɔn ene kutawo ede wokɔ ede woba. Wono ene bɔ ho ban. Eyi wo free ɔhaw ne amane mu. Ensohwe mu bonsam ene banfo nsem. How? Ena ubedwane every Nyankopɔn anim. Yeyi Jonah esi nkyɛn a ɔdɔfoɔ mepɛ sɛ wodwene wo ho. Nyankopɔn akeka nsɛm bi akyerɛ wo ama wo instructions bi akyerɛ wo deɛ yɛ. Instead sɛ wo bɛyɛ no wo back away. Now wo run away from God, the presence of God. Onua emmoa wo kwan biara so. Esan sɛ ebe lead you into the deep sea. Into the belly of the fish. Nyame anim ena ban bɔ wɔ. Nyame anim ena ɔgye wɔ. Nyame anim ena nkwa wɔ. Nyame anim ena ahotɔ ene asundue ɛwɔ. Why do you
turn and go away from the presence of God. When Moses Moses facing one of the most difficult leadership challenges in history. He had to lead 1 million whining slaves of Egypt to their Boshe Asasenoso. Na Israel foi whine, na adwuma so, na nkokora wom, na nketewa wom, na awofo ene apemfo brebere ewom. At the same time, Pharaoh so asori dendende. We mu ena yehu Moses. Na Moses hu se taxi den no oko Nyankopon ne empire oboye ewo Exodus 33:14 he said, "My presence, Nyankopon, please go with us. We need your presence." Na emra Moses ebo sa empire no. Nyankopon presence was with them. And baby on Bekobiano, one edi enkunim. Therefore, it's about time, sir. Yes, stay. Nyankopon enter by Kese ase. Instructions in the name of dear man ye me brain a keep ye under the wings, no. Ye can know to him. And I ye cock a crank. A Kobasadia, and see ye. A Kobasadia or cell phone benyaye, Kobasadia, Yahumba tree. Now ye bet ended up in the deep sea. Yame Emmanuel Empire. And ye hear Revelation 12. One aircon was said the dragon saw that he had been thrown down to the earth. So he chased the woman who had given birth to the child. Verse 14 was said, but the woman was given the 2 wings of a great eagle. Emra to or say for no actually assassin so no. The Oya Yahane say, Obe go after the woman and in a bano. Na Yankopon Emma Obano Atabamienu Emma no 2 call a strano so. Or for the Ekanina say, or sign for no any assassin so. Nenia prebebre, o bombs to jata, na or pesa or the ye han or the ye hanam. The here say, we stay in the presence of God. Nasadia, enye, Nasadia, or best say, Nasadia. Or for ye be any up in the deep sea. And you trust Emra Nyankopon Emma obai 2 wings now or 2 echo strand so no. The devil poured water out of its mouth like a river. It poured the water toward the woman so that the flood would carry her away. But the earth helped the woman. Hallelujah. Therefore, the earth helped the woman, which is Onyankopon. And free Onyankopon ni mo kwan bia so. Nyesa hade a bonsam na ni abre. Na ni abre, one ye na ekọ, no ne na eba. It's about time say, upo moden, upo mpaye, udi Nyankopon asem so. Na nyame honhom etena ufie wakoma ene baabi a wo bia na ekobasa a osaifo no be try o try so be kun try so be yiwa free honom nanso so Onyankopon be ma wataban ama watu Nyankopon be boa ama earth no emu be pai ama ode wo be siye and when John 10:10 was say a thief comes to steal, to kill and to destroy. But ono no basa obema yenkwa. Enti orofo moma yentena Nyankopon enai ase. Sa woto wani ehwe ya safo ahodo mu a. Ene numbers no ekofem. Asofo ehia no mu di nkomo a numbers no ekofem.
no bonsam n'ani abere na deɛ ɔyɛ sɛ ɔpɛ sɛ wɔsɛe yɛn enti wɔde ɔhaw no bebree ɛna ɛreba yɛn so one way or the other sɛ nti yɛbɛdwane afiri Nyankopɔn anim na sɛ ɛba saa deɛ a ɛneɛ na owuo ɛna ɛda hɔ ɛma yɛn Nyame ɛmmoa yɛn Nyame ɛnka yɛn ho Nyame nhyɛ yɛn den na yɛntimi ɛntena ne nan ase na nwie yɛn yie kwan a yɛfa so ɛtena Nyankopɔn ɛnan ase no kwan a yɛfa so ɛma Nyankopɔn ɛka yɛn ho no kwan a yɛfa so ɛma yɛne no tena asomdwie mu baako mmienu ebi ɛna yɛbɛsusu ho ɛnɛ awie yi nti yɛhwɛ Deuteronomy 8 a 1 ɛrekɔ no was it, you must obey all the commands that I give you today, because then you will live and grow to become a great nation. You will get the land that the Lord promised to your ancestors. Amen. Order for, but more thing, Nyankopɔn ahyɛw, Nyankopɔn ama commandments, Nyankopɔn ama ne ransom. For yɛ adwuma, na sɛ ɔde yɛ adwuma who end up in the sea. Odi ye adwuma ubanyini ubecha ubekoso ewa abrabo imu ubedru Cana ubedru New Jerusalem na ubedru heaven na ubehu Yesu enim. Otwas was you must obey the commands of the Lord your God. Follow him and respect him. How do we follow him and respect him? The Lord your God is bringing you into a good land, a land with rivers and pools of water. Water flows out of the ground in the valleys and hills. Onyame ahyɛ yɛn bɔ bebrebe. Nanso deɛ wɔpɛ anaasɛ wɔhwɛ ɛwɔ mene ɛhɔ ne sɛ yɛbɛtra ne nan ase na yɛde n'asɛm ɛyɛ adwuma na yɛdi n'akyi na yɛdi obuo ama no. Into a twaso verse 11, or says, so be careful. Don't forget the Lord your God. Be careful to obey the commands, the laws, and the rules that I give you today. Or the four books, I will say, what are the rules? Anyame epesi disui. Rules obey and what dear mount. Say them can't no. What mount be say? What dear Betty by specific? And I bet me so I universal. Watch out when you may be a year. Watch out say to your tight. Watch out say brass or in tem. Watch out say yeah or don't. And next about school in a PM. Rules Ben and Yanko Pound dear mouth. Sir, Ubu and Niguswa. Now we'll free Yanko Pound him. Out of four, I don't wish that. Sam Rouso. Now so belly do into the sea. Now what dear? Na aye owo nyame emanem pare na ye ni na semi so otwas says then you will have plenty to eat and will build good houses and live in them. Your cattle, sheep and goats will grow large. You will get plenty of gold and silver. You will have plenty of everything. When that happens, you must be careful not to become proud. You must not forget the Lord your God. The ya kan ha nyina ne se the Nyankopon rules yi so, the Nyankopon regulations yi so, the Nyankopon commandments yi so, ne pesi wo yie. E pesi wo ma yie. Je odon sabe so mo bia e be yen hira. Na awie no, obe end up in heaven. Na obe hia Yesu. Ana na beto nsa adidi. Na nkoba sa de a ene na wo dwane afiri Nyankopon anim. Na nkoba sa you might end up in the deep sea. Empyrean. So the elder ekenkai ye scripture reading ma ye no. Enema baako mienu a ema yen efiri Nyankopon anim na yesan ye chi
ɛkɔ ɔsɛyɛ mu, ɛkɔ owuo mu, ɛkɔ deep sea mu, ɛkɔ the belly of the fish no. Baako mmienu ɛna Paul ɛde ma yɛn ɛwɔ 2 Timothy 3 ɛkɔ no. Ɔsɛ awieyɛ no yɛdɔ ano bɛdɛn ɛbɛdwo. Many people will stop loving God. Verse 2 no, verse 1 ɛkɔ no. Ɔsɛ remember this. There are some terrible times coming in the last days. Now, verse 2 was say people will love only themselves and money. Verse 2 no kakra. Eweye mrei mu. Yewo Nyankopon enase. Ne presence ya ne ntaban kese no kata yeso a ye enjoy ne nhira no. Ye besan ye chi akọ efri nanim. By say, ye do ye ho na afe ya do sika. Kwan be so ye hwe Psalm 97:7 ho a wo se ya me ma ye ho so ya do ye ho na ye ho no aye bosom e wo nyame anim. E break the commandment. Ye disika asie ni so. Odofo position bia wo bia no. Wo hia se obre wo ho ase kra. Esan se wo se Nyankopon ko a ene hia se o ma ne ho so. Okay, nkai Nehemiah 9:6 I say even thou our Lord alone that made heaven, the heaven of heavens with all their host, the earth and all things that are therein, the sea and all that is therein, and preserve them. Nyame and the born nyina ono and the sese o mane ho so enye wo orofo de pen pa na wo mi mu a metimi aya no hunti no ma do me ho apagya me ho a chen bibia mi mu hwe e wo wiase no Nyankopon enkuto ya di wein kakra edi yan abesik mu e na etwe yan firi Nyankopon anim ama ne nsa ayetia ama no me e ba yen so ama ohaw e ba yen so na edi yan ko deep into the sea. Yame enam Sunday so nan say ama yesua about pride. Any joy any hantai orofo bra wo ase na nyame ema so na afi nyame enhyirawo. And as kanti we are compromising and we have compromised the fourth commandment. Ariyemre ya Yesu eba abonsam ani abre no a o pese wo say no ena ye compromise your faith you mementa instead say yetimi ebie churosem no mo na ye mane kasa kire yen na ye banyame anim na ye koto no na ye som no akoye yenya ye peso ade akoye yenya ye sika ye pe akoye yenya ye business bi na enu nti ama nyame enu onyam eguso e boyen nyame emfa ye bone enche yen. 2 Timothy 3:2 no ayakona BMO say they will be so proud and boast about themselves. So proud any boasty and a ura abusuan hodwo bebre mu. Emra Yesu eba no. Na Yesu so ye dwa enye dwa ketwa. Ye boast of ourselves. Ama ene awaria hodo bebrebe ena enkoye esanse ahobrase ni fie ebetimi abasa wayere ebia wusika kra eso echen be ma no
Enti ama proud any boast all over. We ena Paul edi tu yen fu yo. Say awiye mremu no ebeba. Na betwe yen afri Nyankopɔn anim. Na de ohaw na bebra yen. Na ede ye koyechi. Kum yen. We're going to end up in the deep sea. Into the four brown horse. Proverbs 21:4 says, a high look and a proud heart, a sin. Journey a hand tie, e umi mudodo. Nyame mesro, a ye bone fa chame. Hom no kasa achire also so, sa also so no, ebi wo mu, a ye bone. The proud he knoweth afar off. Inti faye ahombrasie. Paul etwaso verse 3 no was say they will talk about others to hurt them and to have no self-control. Areye mremu. Adia bonsam ede tata yen ami edi akire baako. And he said, we will talk about others to help them and to have no self-control. Now, at the end, I call a woman. Until you share Exodus 20:16, on him said, gossiping. And the 9th commandment was that thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Asemwa yamfa nyawo. Asemwa unimbi. Na wujina hokra the intention of nipa no adwene na koma mu no. You don't know it. Na what the nam. Free Nyankopɔn animo. Oh yes, na wo twe ho free Nyankopɔn anim. No say for no eto ne nsuo no a eba so straight. Na gya na eba so straight. I say wo free Nyankopɔn taban kese na say by say you are gossiping. Matthew 12:34 say out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Enema busu wa akoma mu. Krofo won sama ni brebre jealousy ahodo e na abuso enti obie wa no a na wo sai wonua a kire obi onim say Matthew 12:37 was say by their words thou shall be justified when him asem ne nsem a wo kan na nyame gina so edi abu watan o edi ajew this a wo pen kwaje na wo tra Nyankopon animu a yesu kasa na osefo de nia bre poison na wo tugu nipa so no so kasa na nyawo enu abusua oto aso say and by thy words thou shalt be condemned nsemi ya so nsekro ya amanfo ho nsemi ya ana nyame china so edia condemn o Omi ehwe asem bia esiye asem a eto Miriam ene Aaron. Emra omo kasa edi konkonsa etia Moses no. Yeko Numbers 12 one was say Miriam and Aaron spoke against Moses because of his Cushite wife. For he had married a Cushite woman. Aaron ene Miriam and the woman kasa etia Moses. Esan say ne yire no na won free wo mumu. Na verse 2 no the woman can almost say it is true that the Lord has spoken only through Moses. Ana Moses oh ya ye journey hand time crowd ada kasa won kwa Nyankopɔn kasa efa umu ana. E na wo mu di ne ho konkonsa. E na wo mu twa bono. What was say, has he not spoken through us also?
Ada ye de Nyankopɔn kasa mfa ye mu ana. Adorso Moses. Verse 3 was said, now Moses was a man with no pride, more so than any man on the earth. Moses ya wo mudi na tami. Bible say, we Yesu free ho no mo. Wiase nyina onu obi a ahobrase ahye ne ma. Enso so omanya asem bia gina so ehedebe edi na tem. Otwaso was say, and at once the Lord said to Moses and Aaron and Miriam, you three come out to the meeting tent. Asemasi, nyame ate, nyame buofu, nyame bo womu, obeti asemono. No de enokrada ato. So the three of them came out. Then the Lord came down in a cloud and stood at the door of the meeting tent and called Aaron and Miriam. When both of them had come near, the Lord said, now listen to me. If there is a man who speaks for God among you, I, the Lord, will make myself known to him in a special dream. So be wa mumua. Mimi nyame me kasa fa no so a ene ono no ene Moses na meyi me ho adi akire no. Oto so say Moses he is faithful in all my house. Nyame ene edi Moses ho dance you, but at the same time onuanom sopa no edi na tem. Onyame ma ho odofo ma ho kwa ma Nyankopɔn enu ho dance power. Na ebeye nhyira bebre amount. The nipa beka enkosiaga. The nipa beka enholdu. The omo ka no nyame emmo omo ho omobo. Na sa edu omo beko oseye mu. Na nyame etwa so say verse 8 no, with him I speak face to face in ways he understands, and not in ways he does not understand. One Miriam, me no kasa face to face because on tiasie Moses and Mayina meneno ekasa face to face. Please don't talk about Moses. What was it? And he sees what the Lord is like. Nyame was say, why then were you not afraid to speak against my servant Moses? And what the Lord was angry with them and he left. Emma Nyankopɔn abufuo emma wo so odofo ye kasa dodo eno ene say ya safri various places ene man ko ye esan say ye kasa dodo ama manfo ejai asore no esan say ye kasa dodo ade ba kwa wo so tumi ene wano ene okatrema. Hwene yie asema wo ka efa panyini ho hwene yie asema wo ka efa nyame nipa ho hwene yie asema wo ka efa unua ho hwene yie na yare eba Miriam so ni skin yi na ewui na afa waye owuni owu awie Moses na san gina mu ebom pa ye kire nyame esan esre ema no empare woni me na ye nyai sa suban yi na yankoso amo abrabo yi elfri Nyankopon anim a ende up in the deep sea ama yare ama yenso. Timothy eguso etu yemfo. Verse 3 was say they will have no love for others and will refuse to forgive anyone. Areyemremu nyame ebe yedo anojua anoajo na de aba ne se ye need to emma others and we refuse to forgive them. Odopa ebini efie ha
Ɔdɔ paa ebi ni wabusua no mu. Ɛdɔ paa ebi ni society no mu. Na ɔdɔ paa ebi ni city no mu. Ɔdɔ paa ebi ni country no mu. Ne santi obiara soro no yɔnko. Obi wa sɛ na wonam na sɛ woama w'ani ana hɔ. Empo ɛwɔ fie a ɛnɛma nkɔ yie san sɛ ɔdɔ ɛni hɔ. Ɔdɔ paa yɛ sɛ wode wakoma ɛne wadwo no bibia ɛdɔ ɔnsɛ dɔ no ɛyɛ ɛno so na mmaransɛm no nyinaa hangi o. Dɔ nyame na dɔ yɔnko sɛ ho nka yɛwie but ebi ni hɔ. Na by so no ɛde yɛn ɛkɔ ɛfiri nyame anim end up in the big deep sea. And on Mark 11:25 was it, and when ye stand there praying, forgive if ye have aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive you your trespasses. Mene ni asembia media channel nanso Nyankopɔn nim wakoma mu. Wo singu so me singu so so ne nsɛm akyia no asere nanso so no na makoma mu nneɛma bi a wayɛ me no memfa nkyɛ no. Ɛhɔ ɛna Bible no to yɛmfo sɛ yes adeɛ na yɛdaadaa yɛ ho. Nyame onim akoma mu. Na ɛsa na wo so mpa yɛ no ɛnkɔ nyame anim sɛ sɛ meyɛ de bɔnyɛni woyɛ de bɔnyɛni. The Mark 11:26 was it, but if ye do not forgive, neither will your Father which is in heaven forgive your trespasses. Until Matthew 6:12 I say, and forgive us our debts as we forgive our debtors. Or for our door enter fear. Or for more door enter safrimu. Or for more door enter society numu, community num, baby our year jumano, or be a wire upon funny bonnet channel. Fatcher. Now one fine child. Also, aduane a wodi mframa a wo home ensu a wonnom eye bone enko ye hapa no kra yentuma gufin e wo nyame anim nyame ade odi echewa enye yi na ya hwe yi ne kutakita musa na ede ye mfiri Nyankopɔn anim na ede ye koye chi na ye bensi no na ye freedom na deep ni ewu ewo ye bone mu nyame emano empare. Paul eguso kasa echirayen verse 3 now was it they will be cruel and hate what is good. Nti ade ye good bia no ene ye ko ho ntokwa. Esan say society no bone adoso ama we hate what is good. Order for twen ho firi ho na tena Nyankopɔn enanse na tena Nyankopɔn anim na won shraw. Verse 4 was say people will turn against their friends. Ayemre mu emra yedo no ano ejo no. Instead say be stay in the presence of God or no. People will turn against their friends. Who is your friend? I believe our friend number one, and we are turning against them in so many ways. And the divorce rate, is over 60%. Why? Because we are all turning against our friends and our lovers. Emra awiye na adru hono mo abonsema ni abrɛ no. Wa pay asɛyɛ no ɛna yɛdi Nyankopɔn asɛm edi agorɔ. Or say they will do foolish things without thinking and will be so proud of themselves. Proud on a kwa na asan bem.
Enema ye nyina eye foolish things. Na ye nwene about them. All we care about any me and are proud. Ashe ye muma. Or twice was it instead of loving God, they will love pleasure. Bonsam obenye nania break to say jata. Na ye list dia or de be hanam. Nti nneɛma nketenkete wei na yɛbu yɛn ani agu so ɛna bonsam ɛsɛ yɛn. Instead sɛ yɛbɛtena Nyankopɔn anim no. Ɔdɔfo wɔ se we will love nothing but pleasure. Yɛnkɔ didi, yɛnhyia, yɛmmɔ ampe, yɛmfa ha, ɛno nko a ɛna ateki yadwene afiri Nyankopɔn anim. Verse 5 was they will go on pretending to be devoted to God, but they will refuse to let the devotion change the way they live. Ehana hypocrisy ebamuno. Ye pretenders. Me pretende me wo two faces. Two characters. Dia me de wo fie enko, dia me de wo ha enko. Ti wo hia wo nua. Bibia kama. Anonyam enka nyame e wa sonde manom. Na so ban ben no de ti fie. Dia wo de ti fie no. Eno nyame ehunu. Eno edi ho adanse. Eno etwe wo firi Nyankopɔn anim. Na eno ede wo kɔ wo seye mu. Eno ede wo kɔ nowhere but straight into the deep sea. Your two faces no doors on the door. Said ye Sabbath school na ba mu no say moma yemfa Nyankopɔn asɛm anya adwuma. Deɛ ɛwɔ devotion no mu no, deɛ wo pretending to be good no, why don't you be that good across? Bompaye. Na sere wo singu so no, enya across. To the point say obi tia wo na so no, wo se me pa atwa wo tia me patro unite and Frenchiano. Or twice was say, so stay away from these people. Verse 5 was say, sa for way no. Our two faces no, two characters no. Was say we should stay away from them. It's answer, are you dangerous? Name enhu ye mobo. Na ye nya two faces. Usuban a wode te aware mu nko, de wode te efie nko, de wode te asafo mu nko, de wo hia opanyini a wode kire no enko. Nyame enhu ye mobo na nye baako, enye suban pa across na nipa ni ho adanse, na usuban eni ho adanse. Esansa wie no, usuban koto ene bedi ho adanse. Verse 6 no says some of them go into the homes and get control over weak women whose lives are full of sin. Was it nyame ma bebrenwa ye kofia weak women a omonim nyame e na omo control yen ene abusua no e de yen kɔ ɔsɛye mu awie asam na wɔka ye wɔsi awie no. In our homes, weak women, oba sebio oye weak no, one strong nyame no, wono ena o try say obey in control obibia no what ye akɔ wɔsɛye mu. Awe no ɔse eno ena beba. Nti odofo yenye careful. Or trust was women who are led into sin by all the things they want. Me de omo penko a na omo de abusuani nyina akɔbɔne mu afiri Nyankopɔn entabai kɛse yase na kɔba saade a ene bonsam to na gyan na straight na ɛba yɛn so
na yɛde yɛn nyinaa yɛrekɔ ɔsɛyɛ ne owuo mu. Nyame ɛma no mpare yɛn. Or verse 7 was, these women always want to learn something new, but they are never able to fully understand the truth. Menya sure say man ho kwa asem na wo kan hey. But modern na enya bad influence ewo ukunu so anasa were so ewo abusua no so. Na say influence bi wo hono mo a enya influence of the truth. Verse 8 was, these people fight against the truth. Ade bia ye nokore bia obegina atia no. Their thinking has been confused. The faith they have and they teach is worthless. Enema way and ye ama ye free Nyankopon taban kese yase yo. Ede ye ko oseye mu. Ewiye mre yi mu. Ewia yen ama ye wuwu. Na me emmoa yen. Entwe si kwan so. Na yen ti nase na ye kasa enye nyansa a eye churosem no. Enye nyansa a eye nokore no. Enye teachings bia a oka ho asem yi. O se eye worthless. Enti afoto be e na wutu unua. Afoto be e na wutu oba. Afoto be na wutu ukunu ene wo yere. Mistro ahobrasie mu. Tu wukunu afutupa. Ahobrasie mu. Tu wo yere afutupa. Na yen kan ye hu mommrebra ye hu ase no do ye ho. En fa Nyankopɔn asɛm enye adwuma. Ma Nyankopɔn ensa enye kese wo ye so. Enye yen firi ohaw ene abebrese ene curse mu. Na ya ede up in the deep sea. Verse 9 was it, but they will not succeed in what they are trying to do. Everyone will see how foolish they are. Ewiase ebe kakraka ebe da hosa na be se be ye nkwasiasem enko a wo tu ye fo se yen twe ye ho emfiri ho na they will suffer awiye no ensi wo mu ye bonsam ejana nyame prepare no omo beka ho nyame ema no empare. Enti emra yede yesomo no ene ye nkomode e bawiye no yen twa yeni enkohwe Deuteronomy 28 was say 28:14 no. Therefore you must not turn away from any of the teachings that I give you today. Ebini teachings ya ka ho asem yi, don't turn away from them. You must not turn away to the right or to the left. You must not follow other gods to serve them. Verse 28 was saying, now if you will be careful to obey the Lord your God and follow all his commands that I tell you today, the Lord your God will put you high above all the nations on earth. If you will obey the Lord your God, all these blessings will come to you and will be yours. Inti other form is throw for Nyankopon asemi eye adwuma. Won no kasa kire wa ya tie. Ya pompaye. Ya fa ye adwuma. Verse 4 no was it, he will bless you and give you many children. He will bless your land. Baby obekobia obeshira obe bless you animals obe bless you ma obe bless you be pia do nsa so mo be obe bless you. The Lord will help you defeat your enemies who come to fight against you. Your enemies will come against you one way, but they will run away from you 7 different ways. Only emra wodi Nyankopon asem eye adwuma no. And the Lord will give you many good things. He will give you many children. He will give you cows. He will give you everything. He will give you a good harvest in the land the Lord promised your ancestors to give you. Inti obrano enye kwa. Obrano enye kwa. Fanyame asem eye adwuma. Tena Nyankopon tabai kese na se ne presence ekobasa obebo ho ban
ebesi wo ye ebewie wo ye nyame entere ne mo nkyerɛ wo na wo nhyira wo ɛwɔ Yesu din mu amen. Epacho mama yen sɔre na sɔfo maame emra na ɔmɛbɔ empaye emayen yahoɔden de yɛntimi yɛnhwɛ yi a ɛbɛkɔ wɔ sɛyɛ mu yɛbɛ end up in the sea yɛbɛ hunama ne yɛmma ɛne yɛn nyinaa nyame ɛmmoa yɛn no nka yɛn ho na yɛntena ne taban kɛse ase yɛnto nneɛma a ɛnyɛ nyinaa engu ne yɛmfa Nyankopɔn asɛm ɛnyɛ adwuma so my pacho bompaye emayen. Mama yemompaye Nyankopɔn yɛdawase yɛkamfo din hyɛ w'animonyam sɛ ne dɛ wo ma ho kwan ma yɛba w'anim yɛdawase sɛ koa ɛna wo fa no so ɛkasa ɛkyerɛ yɛn ɛnsɛm a wɔka yɛn nyinaa Awurade yɛdi ho fɔ ɛwɔ mu yɛn nyinaa yɛaba w'anim yɛsrɛ sɛ hu yɛn mmɔbɔfa kyɛ yɛn ma wo nyame wo dɔ a wo de dɔ yɛn no yɛnhwɛ so na afei nsɛm a wɔka yɛn nyinaa deɛ tɔmu sini bi Awurade hu yɛn mmɔbɔ ne yɛnyɛ ho adwuma na nam saa yɛ so wo Yehowa yɛtumi no atena da ɛni awieyɛ yɛpa akyɛw tie yɛn na afei yɛfiri w'anim yi ma wo mmɔborɔ hu wadɔ yɛn ne wo nhyira ɛboro nteaseɛ nyinaa so no ɛmmɔ ankorankora biara ho ban ɛne wo Nyankopɔn ho nkonkron ne nkasa nkyerɛ yɛn na yɛtumi aso aba pa na baabi a ɛwɔ biara Awurade wo pia a yɛahyɛ w'animonyam yɛda wo ase yɛkamfo din Nyame tumfoɔ sɛ watie yɛ wadom ti amen. Shedati wohu Shedati wohu na okra nyeko che wadwi ni susue biara hye na se ne honhom no gya okọ don suti ho a obesiesie wa masoro som no Shedati wohu na ma okra nyeko Don't
enti onyame yɛda wase ene awie yaba wanim ewa ahobrasie mu yɛsrɛ bebree emra yɛde yɛsom no ɛkɔ na wie ye onyame yɛsrɛ wo bebree sɛ hwie wo nhyira egu yɛn so yɛpaakyɛw bebree fa yɛnan esi deɛ kron na ɔtwe mu deɛ bɛyɛ ɔhaw nkwanhyia bia pagu efiri yɛn so na wadom ene wo nhyira no enkipo yɛn kɔpem sɛ yɛbɛsa hyia bim ɛwɔ anim yesu din mu nti amen. Amen.